Attention TV so. Abusuafoɔ ɛnnɛ yɛasan ahyia mu biom. Awerɛhosɛm a yɛn nsa aka ɛfiri Nkɔkɔ sɛ aberanteɛ bi a ne din de Kwaku Siaw, ae, ɛnnɛ ne ho nsɛm na mede rebrɛ wo. Aberanteɛ yi aku ne twotwo mu two, kyerɛ sɛ ne, ne, ne mpena, kyerɛ sɛ ne kamafo aberanteɛ de sekan asi ne menem a waku no. Abusuafoɔ, yɛnya nte, yɛnya nkyerɛmu afiri ne maame hɔ. Ɔno na ɔmaa yɛtee nkɔmmɔ yi nyinaa ase. Ɔkyerɛ mu sɛ adeɛ akye anapa a ɔte hɔ. Ɔno ara te hɔ ara ɔse, ah, time aso, ɛwɔ sɛ mekɔ afuom. Agya, sɛ me kunu adi kan deɛ ɛnneɛ me nso ɛwɔ sɛ metoa no so. Ɔse ne kɔ mu ara na ne babarima no de ne nana no brɛ no sɛ, Maame, gye abɔfra yi kita na mereba. Ɔse, ah, na ne maame wɔ he? Ɔse, oh, Adwoa deɛ sɛ ɔkɔ, ɔkɔ ne maame hɔ. Sɛ ne twotwo mu two no o, ɔno na ɔde Adwoa no. Ɔse Adwoa ɛkɔ ne maame hɔ. Ɔse ah, na Adwoa kɔ ne maame hɔ na wamfa abɔfra yi ankɔ? Ɔse oh, ɔɔkɔ aba sisi ara na ɔbɛba. Ɔse yo mate. Maame yi se ɔte hɔ, te hɔ, te hɔ, te hɔ. Mmra nso ɛɛkɔ, ɛwɔ sɛ ɔkɔ afuom. Obisaa time a, yɛse oh ante, ɛnɛ deɛ time kɔ koraa o, ɔkyɛ wɔ fie. Ɔse ah, ɛnyɛ me ba na ɔde ne me nana yi abrɛ me sɛ mensɔ ne mu na ɔɔba. Ɛna ɔse ah, na wonsɔ ne mu wo ba se sɛn? Ɔno ɔnim sɛ wobɛkɔ afuom ana? Ɔse ah, kyerɛ sɛ ɔmaame yi nso te hɔ, ɔbaatan pa, wasɔ ne nana mu, ɔde no redi agorɔ, saa time kɔ. Maame yi se ɔte hɔ ara na biribi bɛsi ne mu se ah, na me me ba yi akyɛ, ne maame nso mba. Ɔkɔhwɛɛ pon no a, ɔse ne ba no alɔke pon no. Na ɔse ɔma yɛte ase sɛ, sɛ ne ba no repue a, ɛpon no deɛ ɛyɛ den a, ɔmo nlɔke, esiane ɔmo ba no ho nti. Ae, nea nkwadaa deɛ modi agorɔ, wɔbɛkɔ dan mu akɔfa adeɛ. Maame yi sɛ ɔkɔeɛ a, ɛpon no alɔke. Kyerɛ sɛ na biribi resisi ne so. Ntɛmntɛm pa ara na ɔfrɛɛ sista bi a ɔbɛn no, ɔse, Ah, esi me so sɛ ayi Adwoa hyɛ dan mu hɔ, ɛna Kwaku Siaw alɔke no. Ɔse, Ah, ante, na sɛ ɔse Adwoa kɔ ne maame hɔ? Ɔse, Ah, ɔkɔ, nanso esisi me so. Ɛnna maame yi se, Yoo, sɛ esisi wo so deɛ, ɛnneɛ yɛmbu pon no ani. Amobu pon no ani a, Adwoa na ɛda fam a, kyerɛ sɛ sekan da ne nkyɛn a ne mene mu atwa. Yɛkyerɛ mu a, ɛnnɛ Adwoa atoa n'anammɔn wɔ nseɛ no. Ɛyɛ awerɛhosɛm paa, abusuafoɔ. Na yɛnya mmerɛ ne ne maame ne ne papa twetwe nkɔmmɔ, a ɛyɛ Kwaku Siam n'awofoɔ, yɛde wɔn twetwe nkɔmmɔ. Abusuafoɔ momma yɛnhwɛ video no, yɛba a, yɛbɛtoa kaseɛ no so. Ba bɛrima yi, wayɛ biribi ama woahu sɛ wobɛtumi ayɛ sɛ deɛ wohu yei da? Wɔnyɛ biribi saa ma mehu saa. Na wo ankasa wohwɛ nti ɛdeɛn ne baeɛ? Ɔfa, mentumi nkyerɛ, ɛkyerɛ sɛ mɛmɛ nwura yɛn nyinaa yɛ aduane adidi awie. Nti ahamrakyi ɛna mɛkra ɔmaame sɛ medi kan kɔ afuo mu. Ɛna ɔyɛ no sɛ ɔbɛba. Nti mewɔ afuo mu a ɛhɔ koraa no na deɛ mewɔ hɔ network koraa nni hɔ. Nti meba akwantimfi ɛna menyaa network baeɛ sɛ ɛsɛ kwakuo ku ne yere. Nti deɛ menim ara no no ɔfa ɛnsɛ medi mirika mirika a mede abɛduru ha yi. Na ntɔkwa wɔ mo ntam a wɔtaa kɔmpleni biribi. Wase no yɛ a ɔbɔ ɔbɔ kwaku soboɔ bi kyerɛ mo. Na na nkwadaa no deɛ wɔn taa koko nokorɛ nyamie no wɔn taa koko na nnora deɛ na na kyerɛ sɛ biribi nkyerɛ sɛ ntɔkwa wɔ wɔn ntam. Ɛna mefiri afuo mu aba me baa ni. Kyɛ sɛ mentena ase koraa. Kwaku ne din nyinaa de sɛ? Kwaku Siam. Wadi mfe bɛyɛ sɛ? Kwaku ada sɛ ɔbɛnya 25 anaa 24 mu fua. Ɔyɛ dɛn adwuma? Ɔyɛ washing base. Washing base. Ɛna maame no nso a wɔkum no yɛ deɛ adwuma? Ɔno deɛ ɔnyɛ adwuma biara. Masɔre a mekɔ afuom. Me kunu adi kan kɔ. Nti aka sɛ mekɔ. Nti mehɔ a na me ba no de akwadaa ketewa no a ɔhyɛ sista no akyi no ɛmaa me sɛ menye no na wɔba ayi na mesɛ no adwo ɛwɔ adwo awɔ ɛna ɔsɛ o maa wɔkɔ ne maame hɔ na mesɛ ɔkɔ ne maame hɔ sɛn na ɔkaa saa nti me deɛ matwɛn a wɔma ɛnsɛ me mesi ha na mesɛ daabi mekɔ akɔhwɛ yɛn ti a Adwo ama ayɛ na makɔ m'afuom. Nti mebisaa sista yi koraa, wei na mebisaa no ɔsɛ sista fu atam no kɔ. Ɛnse mekɔɔyɛ a mekɔhu nea sɛ mehunu. Afua. Maame, wodi wɔn mma dodoɔ sɛn? Wanya mfie sɛn? Wanya bɛyɛ 25. Ne din ne de sɛn? Kwaku no akyire ne din bɛn bio? Ne din nyinaa de sɛn? Ɔde saa. Ɔde yɛn hwɛ maame. Mehunu no. Wankasa wo mma dodoɔ yɛ sɛn? Mepakyɛ meyɛ mmienu. Ntɔkwa biara nni hɔ. Na ɔbaa no so anka biribi ankyerɛ wo da? Dabi dabi dabi. Na wosusu sɛ dɛn na ɛbɛma Kwaku ayɛ saa? Menim o sista ɛna ɔno akora na firi nam yɛ didi yɛ ne yere yɛ ne papa mpo na yɛ nkwa ne ne yɛ nyinaa didi nti me nsusu biribiara sɛ wɔn wɔ ntɔkwa me nsusu wei deɛ me ne na da na wɔn kɔda deɛ wei deɛ wɔn de ne kɔ. Wayɛ ne ho adeɛ. Mepa akyɛ hunu anim ne yɛ kɔ hunu ayi kwasi ebuo sɛ mo ka ne sɛ no ani yɛ hunu. Na anɔpa no Ɛna Kwaku no maame sɛ ɔde ketewa no baeɛ ɛna ɔso maagye no na meba ɛna ɔbisa no sɛ o na adwo wɔ he a wode ketewa yi abrɛ me ɛna ɔso o adwo kɔ ne maame hɔ ɛna ɔse a na ɔkɔ ne maame hɔ ɔmfa ketewa yi nkɔ because panin no wɔ me nkyɛn a mebɛkɔ afuom na ade ketewa yi abrɛ me mɛsi dan akɔ afuom nti nti woma baako a awura baako a ɔwɔ ne nkyɛn na ɔse o ɔmaa megye no na ebi a na ɔnkyɛ na agya ɔkɔeɛ, na ɔse watena hɔ nom aa, adwo no mma, ɛna Kwaku yi nso mma no wabɛgye ketewa na watena fie. Nti ɔdii kan kɔɔ fie hɔ. Ɔkɔɔ fie hɔ no, na ɔmo dan no yɛato yɛato wɔ anim a ɛnum fi so gyengyengyeng paa a wonte hwee. Nti ɔyɛ na ɔse ah, mesi dɛn na mo mmienu nyinaa mo abie na mo agya nnwom asi so. Enti ɔno deɛ ɔgyaa hɔ san kɔɔe. Ɛyɛɛ kakra na ɔsan baa bio sɛ ɔbɛhwɛ sɛ adwo yi aba a. Ɔbaeɛ a, still saa na ɛteɛ. Ɛna ɔpɛɛ mmeranteɛ no bi sɛ ɛnna saa deɛ ɔmmu kunu no ani na ketewa no kɔm de no na ɔnkɔpɛ biribi mma no ɛnni. Ɛsiane sɛ ɔnnim deɛ nti a wɔn mmienu nyinaa ma saa. Ɛne sɛ obie dan no a adwo no da hɔ a, me nua, yɛtwitwa no, ɛm sɛ ɛɛ otwitwa no yie ansa na otwa ne ti saa na bɔdi ne da hɔ no yɛhu no me nua. Eti no, wɔn a wɔte awia mu hɔ sɛ ɛɛ ne maame n'ankasa ɔne wɔn nyinaa yɛ aduane no di sɛ nea ɔnam so pɔtee deɛ owie yɛ nso na ɔde ntoma fa ne ɛna esi nnɛ ntumi nkyɛn na apolisifoɔ nkyɛn no kasa emu no hyɛ mu wɔ ɛyɛ Holy Family morgue a Nkɔkɔ Central Police Station fo abɛfa a wɔyɛ investigation. Ɛyɛ sɛ ɛne apolisifoɔ yi bɛkasa, wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn ntumi nka hwee sisi a esiane sɛ aberanteɛ yi de ntoma afa ne nan nti ɔmpɛ sɛ bi wɔn bɛkye no a. Yoo, ɛnneɛ yɛtee nea awofoɔ no kaeɛ no. Ae, amo wɔ mma mmienu, kyerɛ sɛ, nea wanyin kakra wɔ hɔ ɛna nea ɔdi n'akyi. Aane, na ababaawa yi adi 18 years, Ɛna Kwaku sua nso ɔno nso yɛkyerɛ a ɔbɛwɔ 24, 25 kyerɛ sɛ n'awofoɔ no koraa nhyɛ da nnim ne age no yie. Na ɔyɛ washing bay adwuma. Wɔn a wɔtwi car yi bi no, ɛno bi na ɔyɛ. Na yɛhwɛ a, wɔatena bɛyɛ 4 years nie. Ɛnne ababaawa yi wɔ 14 years ɛna ɔde Kwaku Siaw nyemeɛ. Mɛfa no sɛ nyinsɛn ɛbaa wɔn ntam. Enti awofoɔ no ma yɛte aseɛ sɛ wɔnware yɛ deɛ nanso wɔtua kwasiebuo. Aane, ɛnneɛ ɛwɔ sɛ wohu sɛ Kwaku Siaw faa ababaawa yi ntɛm pa ara so a ɛnyɛ mmara kwan so. Ɛnnɛ a me ne wo rekasa yi, apolisifoɔ nenam kuro no mu a wɔrehwehwɛ Kwaku Siaw. Kwaku Siaw de ne ho akɔtɛ. Wo a worehwɛ video yi, mɛsrɛ sɛ wobɛ share na wa like na wa comment. Fa wo comment bɛto hɔ na yɛnkan ma wo. Sɛ anyɛ bi a w'ani bɔ Kweku Sia ho a, ne mfoni na ɛda screen no so no. Sɛ w'ani bɔ no so a, wobɛtumi a kɔmɛnte ama yɛ. Ae, yɛ nso yɛbɛbɔ apolisifoɔ amaneɛ. Number no a ɛda screen no so no, wobɛtumi afrɛ Attention TV na wo ne mpanimfoɔ adidi nkɔmmɔ sɛ wopɛ sɛ yɛbɔ wo w'adwuma ho dawuro ma wo. Serem Hemaa, me na mede nsɛm yi brɛ mo. Makra mo.